Oh, wisdom ni metie SOMPA FM, hwe SOMPA TV. Adesimama nyame ahyiramo na mokondo nyame kasa akan. Enyunajo no nsia bo ewo SOMPA 106.5 FM enkran. Na ensamo ansantrofo anya adaje na awatwi mu wo mabo ne bede abetu ni nyina agusamufo ani mama waso ho. Na enedie nso a eno nso wo mote ho hasuo esam fifire ebo ano bo ne bo ade beka ho eno na anwumrei yesi egwa na ye bidi amawo se kaseyebo channel so se eyanwumre se ya Leicester Company Limited ya won ye ya toothpaste ne toothbrush won na so asene na yetwi yense a yenumu da ho na yetime be edemawo na enne ensam asun a yede ba etwa ne ho a efiri SOMPA 106.5 FM enkran ha dome dome market pe high street ne so ebeko SOMPA 93.1 Kumasi santimantamu enu akro na enam ayiko 100.9 ewa santimamu afe ayiko echire no ye wadamfo pa radio France abrochimemu sada ena SOMPA takwa 101.1 atoyemantamu SOMPA takra de 103.3 enu nso ya atoyemantamu hwa ewi ana anu aba besi doma mani masase paso SOMPA 101.3 ebe pie bunu ahenkro sunwane a 98.9 bunu east ahenkro ni SOMPA 106.1 FM NFA nkransan SOMPA 90.7 ensemi nyina www.sompaonline.com okwa benya bia kenkanya bia hwe nemom de bema waka ho bi na won kanto so ne wadwempo obi di na woda wode ebe pia no eno ya YouTube ho SOMPA FM live NFA Facebook SOMPA 106.5 FM Accra ya na de Accra na so na eja wode apia yen na anwumre de de to no bi enese emfimfini mantamu empenimfo aye hyehye ama minister watwa abahwe ano se adan ebukum adehye no de ahodwo nyina wo mu bedwiragu emunsem ya de ba anwumre sada so na wawura bi a wanya mfinhia no aduanan enom 45 years Samuel achina bretu ni dini wanum susu se wanu ankasa ne nkanchima dada waje ne krafri ni nsam ye bedi mu komo eno ya awira hosem na ne nkanchima waje ne krafri ni nsam ye chi no fofora sansi wedi abreso sam da bokrata manager otua no ba mo wo de ne nsaka no ebusia ye bebo pinimo ewo adwuada ekwa akwasi fiada so ensemu bubrodo ntwa na ya bini nyina kama ade asom wo hya no so say ensemu a ena nwumre ya de som wo no video of the week eka ho ebia eno so wo be hya no release stress kama eno no beda e wo Facebook ne so na aboa wo ama wo so wa hwe no wa kire wa dwene enti no sai wunya hya yen e wo Facebook ne so a eya SOMPA 106.5 FM Accra ebusia share ho sisia na like page no efa ema yen wuwia wa share ama afoforo nso enya bi ahwe enei abesemaka de share na yen so yaje pene ni asi adwa mimi dini abuna badu adepa kofi many alaji triple A mine ejapia apamdada alaji abobare siatika sa wacha yen ema ye twa ye ho a ye firi nsam no ase ade ama wo ne ye kwakopie mu wo chebi no ewo epoye emantamu na ehwo no eye ebu akwa south na sedie awrahusemi
efiri mu eba ene se owura bi a ne din de Samuel ache na bretu wanum esusu se wo yekuyani na sɛdeɛ wadi ne dwuma ɛwɔ mpɔtam wa kyɛre yie no enti no wobɔ ne din ane wɔ bia ne owura kye na ebi mfrɛ no owura bretu na ne Samuel ne deɛ ɛnyɛ Samuel na no wɔ Bible mu a wɔte ni a wɔkɔ yɛ a wɔsi agya kasa no akɔ alitie ne bia wɔnyɛ ɔno no Samuel ne bia na wanum si ne finhyia ne bɛyɛ sɛ aduanan enum 45 years na ɛde yɛn ka bi hyɛ mu ne nkankyema dada bi a wano so di Beatrice Boatin a wanya finhyia no aduanan baako 41 wanum si watwe sika wɔ ne so ama wɔtwitwa ne sɛ kɔhye ama maame Beatrice ɛti nananom siedo yama ne boni agya dan abɛka nsa ɛwɔ ahoma ne so a wɔbɛbɔ yɛn nsɛm yi mu ɛnkyerɛ mu aso wɔwura yi wɔfo kaa yi na kaa yi kɔyi na ɛkyerɛ kaa no asan yɛ fɛ dododo ɛnunti ɛna yɛ ne yɛ wɔkyi jealousy yana ɛgya dan. Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Please wait. Ɛnti no yɛgusu ahwɛ sɛ yɛn nsa ɛbɛka ɛgya dan ɛwɔ ahoma ne so na yɛne no adi nkɔmmɔ ɛwɔ Abuakwa South ɛno no ɛwɔ Apueyɛ ɛmantamu sɛdeɛ kyɛ bi owura Samuel ache na bretuo a wɔyɛ kuyani a ne mfinhyia aduanan enum a wɔno ankasa sɛ ne nkankyema dada wɔne natena busua wo hwɛ Facebook ne so a ɛna sister yi da so yo awɔ fɛdua papa enti no sɛnea yɛgusua na yɛafrɛ gyadan no abɛkyerɛkyerɛ yɛ mu no deɛ wɔba homa ne so yi ɛyɛ sister na wɔno wɔati nananom ɛsɛ do no sɛdeɛ yɛwɔ ɛne wɔ ha sɛdeɛ ne nua bɛma ɛne sompa kasa edi kan kasa yɛne kanti ene ne mra yɛwie a yɛne agyadan atwetwe nkɔmmɔ ba me me ko tu na mi na pen ko na mo a so na mba ko mi na pen mama me chum na mba mba chi fie fo nso mi do mi chum no say la chi ba be mo ne no say o ba ro mandi na de che 2 years o ba ke na wa ba awa be sa do ma la chi ba ko ye de na me ne di na o de ba gba to ro kuta no to ko so pan a se o se bag no ana o de knife wo nu fo ase o ko so pan no kwantempo no ana o sande knife wo no the concert the sea o sande wall the side the sea also no so no enti no owura ya yati ne nkan ɛyɛ sister anasa maame Beatrice Boatin a wɔno wanya mfinhyia no aduanan ɛbaako 41 years a wɔnom susu sɛ ne nkankyema dada owura Samuel ache na bretuo ɛne no ɛdi nkasa ho bi a mente be ho ase etimi ahwale wɔn ntam a mpanin sɛ kokoa no adwene ne sɔde a kokoa ne nya adwumanti ɛnam so ɛma owura ache na bretuo ɛtwe sekan a wama maami eti na nanom nsiedo ne nua bema ene one sompa kasie yi atwetwe nkomo yi yegusu apusu homa no se gyadan ebe be ka yensa ne ne no atwetwe nkomo ne abisa nsa so ubiem wo che bi hono mu a saadie yi etasi anase ebia de di kan nie na sister Beatrice Boatin yankasa no wonu ankasa ne niema etisen e won potam ho ena owura Samuel ache na bretuo na ankasa no sebio wo yo bi a potokasa mu ye bentimi akasa e bi a wakire pen anase e bi a amanfo enuboni wo fa bie entine ena wohwe Facebook no so abusuan sister na da bonten so kagya asa no ayara ho sempa papa SOMPA 106.5 FM Accra ewo Facebook sisi a bra na be hwade said ye yampese brimbrimbo abekire wunti yaya na black and white ade ama ewo Facebook ne so a wo wura ne kun sister yi wie yi si wadwane ana wagina ho empanin se bema ne de wako adwane de nanso we de bia no wo akokudro wagina ho nti gise agya dan ene betumi aboye mu nti sister yi ene agya Beatrice Boatin agya dan ese ne kanchima dada sadie ne si wontem ema nam so a kokwo sore ya adwen na anya adwuma owura Samuel ache na bretuo ama wache sekan wone so a wati na nanom ensiadui enti na jadan ba pe ye bedi sansem imo enkomo ye to ansam no eso e wonsam foforo ene ye to aso no medoko mfimfini mantemu na eho ena na wotwi mu ene na wieye awira hosem bi twi ne ti e won potem ho
ne nyinaa ne sɛ ɛdan abubu ɛnam so ama nipa binom ati nananom wɔn nseɛ do ɛnam saa yɛ so ma mpanimfoɔ nso atu anamon bi a ɛtwetwe aso paa ɛno ɛyɛ honorable Aduamoa Ekopeni wɔn na yɛ soafo a wɔhwɛ mfimfini mantem ne so ɛna pani se wɔn mo de hyehyɛ egu fam adan bi a yɛ ne ho tete adan Gold Coast apenso adan na agyegeje mmea binom abɔso na sɛ nsuo tɔ a na aseɛ nyinaa nsuo anonom no na efurofura na sɛ ɛnonom na ɛhono no wɔn bedwire gu sɛ de bɛyɛ na akra ɛwɔ hɔ wɔn nso benya wɔn nkwa atafre ho na saa nkomo yi mu no wɔne yɛnsa ntwerɛni Erika Nan ɛboy na wɔto bi mane yɛn. I have vehemently opposed and I'm still opposing it that Central Region is poor. I remember I was asked in Parliament how I'm going to change our fortunes around since Central is a poor region. Sad to hear that. And so I think the team that we have today for Central Expo 2025, that's it all. That we have the potential, we are rich, it's locked up there. So today we are going to unlock it and ensure that we get the full potential of Central Region in terms of tourism, agriculture, education, and what have you. As we are aware, the purpose of the Expo is to showcase what is available in Central Region. And I am happy because this is the time for us to show that we are not poor. Eno ye mfimfini mantem so afo na saa dwumadi wono mo hyede nya adagye bo ho dwama nananom kura ebaabi enti breman na wono mo bo saa dwai wo hempopro wo ho e odefo amoakwa boadu ya wotodo awotwe na akura nso de ne de to so. We can do things differently, improve upon our outcomes of results. If I should ask, but when you were coming, how many red cars did you meet on the way? Because you were not looking for a red car, you couldn't count the red cars. That is so with opportunities. If you don't open your eyes wide for opportunities, you will not see. The opportunity will not come dressed in the bow tie. It comes through conversation, through discussion, through observation. And I'm sure with our theme this year, unlocking business opportunities, we are going to have opportunities when we are going to have our eyes wide open. Eno odefo amoakwa boadu ya wotodo awotwe brema hene fimfiri mantemu ena Erika Nan to amane ema yen. Abusia yesaso akoyechi kakra ne ne agyadan akwakyekye nkomo afiri chebi apoye mantemu ne nyina afasem amdi kan de tudwa se owura Samuel se wono ankasa ne nkanchema dada watwese kan wono so amama mi Beatrice Boaten eti nananom siadui agyadan majoe Mini aba mejo so na arahusemi eba ne sei yo wunya ani se obepiem eye appointment Entino abusia ya na wode achayan kakra esanse mfidie na yade di dwuma e wo fia hanom ti agyadan sede ade no asanso atwene mu kakra no ye bekosoa ne asanso abo apinenu bio se yensaka ne pe wade mu kyeremu fan ebesom ye afiriche bi se owura yi Samuel sede ne kan no sede ne ba ne trim se maame yi a wode ne kra firi ne semse ne kanchema dadai e bia de okofa ne wo chen agyadan dodo anase bia no achen wowura ata Boaten se no achen no dododo anase dai agyadan tuasoma ye nti yakoba ne se eye achina beto Samuel no oni eye sisei na atena kakra na oni na wo memu baako miensa awu memu baako miensa we na omatena umbe no ho ade e na omakaka e na ntukwa ba na wo be ma no mu so unwale oba ne wegya no e na oba nso gya me dia no so makofa be makofo we na de chindia no obefiri ho aso sa oba no so na oba nso se me mpa obi me ni be makofo ndi e ma ha blem we na no pe omo wo ho ana oba makofo na no ho no aba all them e na obo punu nko to ba so obi me so obi po no we na sinta dia ne bag no yin bag ne ma no ne me bi ta de du ho ba di
and about so country on what they bring into about them at the bar one thing and also on them a lot of canon facker and also you want it. On also not about some said yeah about the good and one master or bear my foot and also carries out Kojana. Into a German Kojan with that on Pekka. Only answer or you can if you say so that one thing. When a balance to the catch channel going to old gun and a would be man shifoma a branch and looking at and this kind of one upon one to say catch them with the nature who answer or take a man remember by on by about Baranayam and somebody do a typical hospital and say what's one and one so I'm not about a branch and so I would bring a car and my no cat on also that HB Government Hospital police to Ghana so every person who but on Navajo and running. Enti no arehu semi ajada wo de ato ye nimi owura Samuel achena bretu se yenya na chena na o na chena no pana ewo echino kwa na wo mo chino no ene aposifo se de wo toto na no kakra wo se de enti ene ma ne kwa wo ne nkanchimada da isi kan wo ne ko hu and to see I'm no kakra chino anope no ne ekoba ne se omo a wo de kanchino de omo sake kan kakra e ma oyemre I'm also opportunity to come down to call much of them put on the own year. And I'm going to call a year hospital, the hospital. I'm going to say, so police for that time to turn on the hospital. If the answer to the uncle so attended on the Bama Nako, a year to go to Sacostumano. And see, I better one aketesi anasa Mammy Beatrice Boating, and some tea, you know. What Okafa wa Bafofro, and in it tonight. Anaso wankofo baby abiem tu hwe bia jealous no na ewani mu pass wankwa wade foforo na beaches buati yakwa wade foforo ana se wankasa do ani tu form century nsam according to for say gada ka church onu kwa for na ja again so on the ni tribune e so onu na ja again according to for say na so on plan for bi na na so ja ya abayo ano and aban so atan say there is so ja na dem tin ko fa be ma foforo na akofo be ma no tia wa ba be nyam na so na anope ana nanka wasan so ababak ya na sabe na sentie o sa ababak aya abayo ya kana sentia no ne papa wo so fridge ma yensi ni e so mo chese o mudi na o chene last week mu kwa no o ba ho be hu ama o mo kan so pam no fi o so still te so no sa pa abayo na back ana o so say wo na wo ja na akofo ba fofo na akofo ba fofo ne se mi tiri no ntredim so ana ma ana mo so ma ekoba nsa enti o sa pa abayo na back aban so mpani bi no so wa fa na wo fo Ejada jina Sonia kancha ya shefo nyina na etiefu se eda Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra. Enti no wo hye wo Facebook no so aketesi ya fine pa no da so a. Number ma wo no so da so yi. Ne nsa so ema wati nananom ense dui. Ejada ye jawo ama wako. Na ayara ho sempa yesebra eyo owura Samuel achena bretuo eba Beatrice who dey twatwo akora enam so emo so okoja na bus stop wo wo ne sika omo so ya aduane ma ne di oh there be and also back on na the about Beatrice niku for no e dem into obofu ni digidi so ko inside enti aya nse ba sa na ba so no nya bote ade ko no pe no be ya na ba no ko yi ade ko ne de bai so ne no ma me nse so ma o tu pa de aduane ebre aya abayo anu ni nkwara anu nya ade but none of na be ma for no share no and not try to be inside but no aboa no because one go for that dey nse no homa nti o ye na nse obeku ben na nkasa ya beda se kosoafo ani edi arahusem yachi de ebesi bia no ya na wagina yiye ye frɛ wa ye bread do ai mate ebusia ya toa arahusem yi so ewo arahusem kura mu na sɛdeɛ arahusem ani brichie abo omai konkro Ghana mu ensamtwerɛfo titiriw pa ne nyina ɛfa owura ebo kwansa sɛdeɛ empani ade abeto edwase sese deɛ wonka atiasefo ho ebiemu yi na owura ebo kwansa uhwemu a ensamtwerɛfo a wom de sports ɛna wɔnom yɛ mekyerɛ agudie mu ensam no wɔnom sɛda waya wɔn president pen etu uhwemu a afempino ɛne baako 2001 ɛna wɔyɛ wɔnom president yakosi 2007 na emprempren ya me ne wɔkasa yi wayɛ chronicle mekyerɛ braso sem de obokrata no wayɛ wɔn general manager
mfinhyia pii a wabɔ adwuma ayie na mpanimfo ɛkyerɛ mu sɛ bɛsɛ na watwe anie ɛna ne ho dodo ne kakra ɛmɛgya wɔnom de ne kopie mu ɛwɔ Ridge Hospital sɛ ɔkɔ akɔpɛ ayarehwɛ ɛwɔ ɛnso sɛdeɛ mpanin sɛ ewuo ekurade a nkwa entumi nyinti sɛdeɛ akɔakɔyɛ ne deɛ na ba mawuo ɛde ne nsa nwunwuno ato ne so ɛma owura ebo kwansa ɛti nananom ɛsɛ do na mpanin sɛ sɛdeɛ owura yi ɛbɔ ne homɔdene ɛba nsɛmtwerɛ adwuma mu a ɛneɛ sɛdeɛ asɛm no ayɛ awerɛhosɛm no birikyie paa ɛna nsɛmtwerɛfoɔ nyinaa abɔ wɔnom na mpanin sɛ wohwɛ mu a sɛdeɛ ne n'adwumayɛ ɛsɔ ani chronicle brɛso sɛm de ɔbɔ krataa no na wɔyɛ wɔn general manager nti ɛne publishing bi a na owura yi ɔte aseɛ ne wɔyɛ no ɛnam so ama ne din ehyetai paa enti sabram no kasa mmom deɛ abusua no enya mfa ne mfinhyia a wonyaayɛ ɛwɔ teasefo asase so metu dwadeɛ ɛso sabre deɛ owura ebo kwansa wɔn ka teasefo ho biemu a yɛma abusua nyinaa yakɔ Ghana nsɛmtwerɛfoɔ yɛma wɔ bibiada yakɔ chronicle brɛso sɛm de ɔbɔ krataa no emu adwumayɛfoɔ nyinaa nso yɛma bibiada hyɛden ɛne yakɔ ɛne hyɛden na medu wuram ɛwɔ nneɛma binom nso a ɛnyɛ yareɛ nanso etimi di owuo ba ebi ɛyɛ nkwanhyia na ɛno na National Road Safety Authority NRSA mpanimfo ɛda no wɔn aka asɛm bi ɛna mo so ɛma pani a wɔno ɛne bankuta hodi a otua wɔn ma no ɔba papel adusu satekla memma din ɛna wɔde to so akyɛ sɛ no kwasɛm ni nkwanhyia hodo a ɛtasisi wɔ yakwan so no fa kɛseɛ no a enya ya ne ɛsɛ na nyame mfa ne kransie yi na nyame na afrɛ no eduba bi a ne yɛde hyɛ ɔbonsam ɛyɛ ya nipa no ɛtɔda Yesu ne yɛban bi ɛna frɛfrɛ sa nkwanhyia no ɛde ba findings are available to us. Ningina always consistent. Say 3 major factors that contribute to crash. Human attitude, road condition, any vehicle condition. But the woman say human attitude most of the time, was so na driver's attitude more. And number one, so speeding. If you should say about 90% of driver for more Ghana. Speed na speed so the akwenhyia mu orem wo ni prawo afei so ya kwan na bebre na ye single lane na enye doa no nkofo ye overtaking power so ma omunye twa obi hu na impunipu ka foforo na eba no na akopem the other one no na enya akwenhyia eno Head of Communications at the National Road Safety Authority Oba Papela Dusu Satekla ene kasa ye we ena watching mu Joada Monday Landi Ebusia yadaswa jinamo ewa Monday Landi edwada mu ensemu a ye nyina yade somo ewa SOMPA 106.5 FM kasa fidie so no na ukopie mu ewa eye Abuja eno no ewa Nigeria gegemamu a wanum kuro ba kwa de Abuja no summit bi ekoso a na ye 2025 West African Economic Summit na dwumadie na se no na opening kase a wopie mu e Ghana ha se yi ayesa na hene na be de akire onenya farmers ampem nyaako wono so ekopi ase bi na okasai ekiremu ekwan a empanimfo ebefa so na sede ye currency no meche Ghana cedi no ebetumi agina yie ene yoko wonom sede wamo a single currency no etie no ni nyina mu no wode nsem atudwa emasompa kase enso yetase bi a yede so mo nsem ene regional value chains to process our gold, process our bauxite, cocoa, and lithium here in West Africa. We must invest in intra-African trade, leveraging AFTA protocol not only as a continental mechanism, but as a unique West African opportunity, especially given that its secretariat is based in Accra, Ghana. This proximity is a regional asset that we must collectively exploit. Undeniably, we all support the dream of a single currency, the ECO. But while we continue dreaming, our traders struggle. It is reported that in 2024, currency conversion losses alone wiped out an estimated $2.3 billion in regional business value. We propose a regional currency convertibility mechanism backed by the ECOWAS Central Bank. Enti no sa sika yi anye nyina nyi se
upiemo ewo ebibremo atoye ema man mu a wonom yes a single currency a yebedi ekoi enum nsam enom kopiemu 2025 West African Economic Summit ase ewo Abuja ama man panimfo aninti ni achocho ro kopiemu bia ora ononyafo Thomas ekasa enu achi no eno okoso ede nsam tu dwa ewo dwumadi na se ekwan a wani na ban yi ene panimfo efa so se de be ya o mayi so economy no ebetumi agina yi. The provision of venture funding and ensuring that every talented young African can dream and build from home are the way forward. Instead of exporting our talents, it is more prudent to finance them, celebrate them, and scale them up for the benefit of the larger society. Let me reiterate that trade cannot flourish where democracy is in retreat. Investment does not land where governance is broken. The recent wave of instability and military takeovers in our region is not just a security concern, it is an economic emergency. We must defend democracy as a prerequisite for posterity. Onenya Thomas Sampim Nyako wono ene o meyi yesa na hene na bedi akire ena okasa yeyi ena no dwoda ena sase mi bai. Channel so se kasiye ya yede brew no tam da so midimafo Herbal Center ya Dr. Tam da so dano e opoku asemayira wakan yen ho ena ye bedi amawo na medoko Coalition Against Galamsey eno ena University Teachers Association of Ghana UTAG Penia wada wonma Professor Mahmudu Akudugu wose na no wotetetete sompa kan bi kura ma efa na som se Chinese ambassador wonko ka bi me ntia wose China for wo munim hiama nchene ena wo munim ba bi te se braha bebu me ne mehame Nemo ye Ghana for na de wo moko ma wo moko ye Galamsey no se hene ha Peni nkasasa na de ansana yewura Akudugu kasa asemi yentie de Chinese ambassador to Ghana His Excellency Ton de Fa Wakandefa Galamsey ho. We need to view this thing as a whole picture. We need to find ways to solve this problem. You know, I understand in this country there are several million people live on the mining. So all the sectors, all government officials, policies, we should work for a long policy how to solve the problem, to eliminate those pollution, to eliminate this pollution on the soil, on the rain, waterways, on the forest. Finally, to solve these problems. I think you can never eliminate those small minings. If you use small mining, Enti His Excellency Ton de Fa ene kasa ye no wocha Ghana ha nipa dodo na no Galamsey ho kwan edi hu abomu edi hu aduane ne sika enti e wo sa nhyehyɛ ne mpanimfo de gu apono so na wo mu hu ntotoe papa bi a wo mbetoto wankasa ye nyayo enna Professor Akurugu se dabi pani no se de wo sika no eye afe na afo ne ye ko hata anasa afe ne ye ba besie statement no Chinese ambassador has made. First, I think it's a challenge to our authorities to exert their power and to prove him wrong. The second part is that I think it's not only Chinese that are in Ghana. We have different nationalities in the country. Why is it always the Chinese are mentioned? How many? So my response to him is that Chinese are complicit to do such illegal activities as Galamsey, and that is why they are arrested. And so on the part of saying that he doesn't think Galamsey can be eliminated, well, we believe that it can be eliminated when the right steps are taken. And no, University Teachers Association of Ghana, UTAG, one president, Yewura Mahmudu Akudugu, and the kind say, we, what they nyane, call, I was a penimfono, a 209, Edisia Semiano. Opani kasi a wupiemo a wonyanfo Kennedy akompra kwa hine Japan wakachia wakasa edema no onyanfo akwesi kwaten na wane samtwerefo ekasa na no dwada no de tu dwase ebinumu kasa wamu a wamu yampanifo a wamu atwe wamu ti 1pp amanyokuo mu a wamu se frankatu adwuma no anase dibre no wokuo nim no wamu pa no 2026 no Sanyakopon ya adumu a 2028 abatoa no eso na de obekwa akodi ekuo nanim akose nanim no wanu twetwe wamu ti maako na san ye nyina hu se ene emrahye badwafo be sa duosia ne eche na wamu se
wo mu nyina afiri mu wo MPP di mu kopie mu e Dr. Haji Mamudu Bawumia e office a wana mu di na chitai ekwata na chi so wo noa ane wo mu nim ne 2028 wo bedi kuo nanim na yei e no wura kwesi kwaten a kire mu se emo wo mu hu se to wasi upie mu wa mensini afei kurosini bedwa mu a empanimfo ani ntini atotowuro MMDCs aban wura ba ne aban krachefo nyina no wanum susu se wo makaka wo mu ho abomu be se wo mu se an nipa be se 200,000 ena wanum chechire mu se wo mu aka mu nyina abomu a wo mu ta na chie owura kwesi kwaten se wo mu de emo wo mu hu esan se wo mu nim ne mapa Onyanyafo Kennedy wahina kumpra kwa Japan ede bantu wono a na wase wo mu ayan show 2024 wo mu nyina gina Dr. Haji Mamudu Bawumiachi aya campaign ma no sesei wo mu nyina ye ba 10 adani wo machi ade ama no obo Dr. Brian Champon wo bondi afei Dr. Osaya Odutwum wo bo wono sudi se sankofo emienu nyina sesei wo mu ne hu na ebepre enti anu ane se na me Onyanyafo kwesi kwaten ensem especially when this team has also suffered a well breakaway in history. Nana Gupad, who brought Dr. Bawumia, today is not supporting him. Dr. Brian Champon, who blocked the whole Eastern region block for him, today is not supporting him to the extent that he doesn't even believe in his agenda again. He's contesting against him. My own former boss, Dr. Duchum, today he's also contesting the same Dr. Bawumia that he's contested. We have also heard of that of Mr. Kobleda Paul and Patrick Boama, who were all supporting Dr. Bawumia. Why have all of them also changed their stance? They all, in principle, believe that he is not marketable. But I understand them. If you find yourself in such a difficult situation, the only remedy is that you have to organize for. Owura kwesi kwaten kasamafo edema Onyanyafo Kennedy wahene akompra kwa Japan. Ya for adwenkyere bra ya bekenkan de amaw Hajia special local foods nti wodi ade beba bia no ye besenim ama afoforo nso atibi ewo ye nkrabata hodo ene pakese ni nyina so afe bunada na yadri Tuesday madi na emu na achachefo bi wo mo ekọ Ghana ngomasu aso ye wo mo kopekete wo ho se enyade a wo mo da ama ngomasu aso ye na da bie ni nyina ne se akatue bi no ho ye senke wo mo nsaka wo mo nsa nyankan wo mo se staff ID wo mo nsaka bi ebinum so kura nya ID ni bi senate number kura dodo na ni bi ebinum kura wo mo na postu wo mo ho na waye adwuma nti de eye adwuma ni akatua no efata no tworo no kura aka na sansemi ho ena pani a wono nani amansan di nkuta ho ede magana ngomasu aso ye no Daniel Fenyi ede to se wo mama adwobre mra na nhihye bia wo se mpanimfo di gu apono so na sa hawi etuotwa no wono beyo their concerns will be met. In fact, and among the Akoso in the past, say their concerns are being addressed. We are constantly working on their demands. Possible, and I said they can still go home. We are in touch with the new leadership they themselves with us, and we will make sure the communication, because among their concerns, one other thing we realized was that they felt the communication and very strong between them and the Ghana Education Service. Once we are now in touch with them, we will make sure the communication will be very, very regular. In fact, even including engaging the media to give them consistent updates on what is happening, the process, the stage we have reached, where we are going, and all that. Maybe I think they should be rest assured that their concerns are already on the tables of the management of Ghana Education. Yewura Daniel Fenyi wono nani amansan de nkuta ho magana ngomasu ahye no na ate se wo kyerɛkyerɛ nsɛm no wansam foforo mu no ACFO2 Merenda Mary Atinga Mesam ana woyɛ opani kase eba no atorenche mu aboafo afei wanu mu eba no si yenum japa dia Ghana National Fire Service adwumako ni fe no ewo mfimfini mantamu a wanu ni wanum ekomanda na upie mu ewo Cape Coast Teaching Hospital okoye nyamesu ade pa ne nyina efa eja hyehyehyenhyen bi a upie mu ewo eye Cape Coast wa wanum Teaching Hospital wo honom wa mu kyerem se eja to dan bi mu ma dan ne nyina dwiriye enam so ma adehye pi na prepra ya na mu ade ne a wamudi wamu kogu mu ewo Cape Coast Teaching Hospital ho emo mkwaje ayarehwe na ebra ACFO2 mami Merenda Mary Atinga Mesam ekwai wane SOMPA kase atwetwe nkomo akire mu ahoboa wanom yeye emmoa wanom adebu adehye no SOMPA nsam ento aso se mfama eba ha de a ye ba be continue assessment na
ɛwɔ certain na yɛ ahwɛ ni a ɛkwan a yɛbɛfa so so yɛboa assembly no ba yɛsa ahwɛ ni a to continue collaborating with the assembly any advice a yɛbɛsa ma ɔmo abu mu ayɛ ni a buildings bi wɔ hɔ no mu a ɛnyɛ they are all in the same situation so that we see the way forward and also yɛba bɛkyia ɔmo abusuafoɔ no a ɔmo adu ɔdɔfo no ɛne ɔmo a ɔwɔ hospital. Openi a wakasa yeyi ACFO2 Merinda Mary Atinga Mesa wano ene fire openi kesi ya wada wanu mwano meche Ghana National Fire Service Central Regional Commander ene wakopie mo ewa Cape Coast Teaching Hospital wakosira wamu wa mwoshishe ye ena oneso mpakasi ya chuchin sa kumwe ena no benadano ene se uwa France abrochi mamuna uche ye ewa damfupa radio ha ya kwa mekredi Wednesday ukuyada na nanu ukuyada ena nkomobi bobo bae se DC fo bi no mukura akọ yewura Kenya Japan ne fie ne na kwa akodidi a kire se wo mota nachi ekowie wo mukura bi mu beyi ano se edidie wo mukodidi na no nkire se wo mota nachi ebinom nso akọ mea ahodo titiri wo no mebetu franka de amoso no ne no na dompiafo edema wo sona manyoku yewura Henry na naboache ne nabi wo be kire se wo hwese de MC foi wo musi koye no ne ade a sade yewura se John kan fie delegates no eno nche se bia wo mo endoso na se wo mo endoso kra sini awieye ene ye hu chade. You see, say ye party cohesion, ye party unity. So endorsement in semni bia na efremu ba no. I'm not happy with it. In fact, that is one of the reasons why ye frɛ ye penning for your motri mupo say omo pese omo di party ne no mo din kita ho no. So it will be part of our discussion in commune kwakodi. Sanchez simbia ni bebia. Eni a woti ye dom pianfo de ma wosona manyoko owura Henry na naboache. Enanu ukwada no anapiemo ewo NDC Metro National Democratic Congress wanu akachia wamu titinani anase wanu dwam tirani eyo nyanfo Johnson esi edunketia na wanum aka kanema ebomo na kyerese wanu ana wase wamu di nikosi eyempanifo a wamu nyina ewo Ghana Ports and Harbour Authority anemo etu wanu ana sesei wakwakwatina mu ese dwamtinani na ebra wanum ema ne so afena mu na wo so aye wo kantams edi nse no wase I promise on my honor to be faithful to Gapoha ninsemni. We will do everything in our power to ensure that the GPHA is given the best management so that we can get the best outcomes from our ports. Having chaired several boards in the past, I particularly promise to bring my experience to bear on the management of GPHA. I'm fully aware how a difficult board can pose as a problem to management of various organizations, and I urge my colleagues to stay in line within the legal boundaries so that we become support rather than hindrance. Titinani adema NDC amanyoko ora Johnson esi edunketia sekwa brantie sese die oye board chairman Gapoha Ghana Ports and Harbour Authority en wakasa nanu kwada no. Ene enwumre mekanfo Leicester Company Limited a wo mukura yen kase eboimu aso yasene a wo mo de ya toothpaste and the toothbrush baaye amawo se ya pe wo mo broso no ene wo ma pause ne bi eno eye papapa eboa wonum otachirema wosen achi nam ne nyina emenya ahoden enum kro wo so a ene yas heba no ene bedi wakagina mu pa na aboawo se ye enum kankan a ebia na kro no wo tirim eno ne beyi afiri ho babia yeton ade bia ebi wo ho ne bo no nso efo kwada timi didi dwuma saa na mpeni mrewa na nkokora nyina nso etimi didi dwuma ebia na wo bonto no wota atwi bese na wowe ka ho na fa yas toothpaste enne be ma wose no ate brighten esanse total care wo ho na whitening na yesan so heba na nkwada ne de wa mo wani anko ho wani be ba ho so na wo mo atete adi enam ne de ene sede ne pampa no etienti awie na adaje ni poso opoku ase mayira kwa no so ubuso bia wo so wo Dr. Tanda so ho na menim yade etewo so ya wo mfo wani nkire ho mo wonhwewo yare bia enwodwe stroke de wote ne te enti esisi yade
sasabro aje okutodwa aboso ana wo de ne adwonso twa mu yade wo saanum awo na anwo eya akoma ho de ana ebia yade ayato ne din se kwankro typhoid ne malaria de wo boni sedwe kan ho na fo ani kire Dr. Tanda so nchen wo Midimafo Herbal Center Pokuase Mayera ana Kumasi ebu akwa agogo na fe wonfa time to yade so emma wo ho ento se wutiri yeye na wokọ doctor diagnose no wo ka kire wo se wo yade no eye ulcer enkasa bio kan ho na kope Haxa capsules ene ne mixture ende e frɛ no ulcer tamfo etimi ne se biribi no na de wo ho eye akwankire ne se woni mfinhye du mienu a wonnom adure bi wafa afuro ana wo makoda no fo ande ye nkamfo mma na mom emfie a eboro saa no na wo mu a ene ka ho fa ne se brato ne capsules no ne mixture no ebetu ase ama ho ato wagya nan na humogya wo mu no eye osa na yesa kan ho na kope Haxa capsules baby eto nuru bia herbal shops nom ene pharmaceutical shops ahodo no enye na wo ho na se ye diagnose no ye hu yare no na so to ase ntini ne da so atwetwen abo bi edo ade wo disua prako ene fa ko 21st clinic ho ne ye twen mogya yetimi hu yade ye hwinta wo mo werase ye hu de wo tiri nwi ase ene nte kan ho na sciatica no ye ne ye kokko twen sa yare ye ba ye hu ba bi ehye na ye ye se ye bepa aduro nso e de ahya no sanse komfo kire musu ana kokoba na wodi yie ye na research ne ye yoye ena ye nsu ne yetimo no nte friends sciatica researchers sciatica commandant ena sciatica pace setter afoforo bi a wo mo so wo mo sabie no ya wo mo hyeda ba 21st clinic ebe ginnura ye de ehwe sciatica no na wo mo agogo akwa pebi e de afra wo mo nuro ene nti kan ho na ko Dr. Sisters mo ho e wo Tantra Hill runabout no so awon kran ana se tema Roma ya sore na chi ka so obom kwa no so ehwe overseas na waduru Kumase Asante Mantemu ba bia SOMPA 93.1 wo no afi Sunyane Teaching Hospital no hwe ni mo Dr. Tomembebe boawo na techiman so GM Bank dandadanum enkransa ya Children's Park nchen ho a Press before bank no hwe ni mo ho na Dr. Amos wo takwa i Roman stores efie kuma number 9 Texas station wo takwa dedia brekum yeben Chris FM go so yeben Success FM oboase ba bia ye wo ho 0540 311 311 anwumre ensama wato amane ye wo Facebook no so se wo message no ade pa bekenkan de amaw na wo kenkan a Hajia special local food ntra wono na nua ne papa nyina krom ha de wo yo na wo yo ne yie ye tete nua ne a wonfa abefo spices bia ebejao yem yade ene ade ne abofono na mom wo fa original ene papa no ede ye adwuma wo madamanti ye na ye huti awamra na fe ye monwuram ya wada ene ne fiada na fe video of the week ye mfanto awo Medo edrano pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwimesima minya homka senti na ye bokoyi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anase de ehia me semfimfim me biem na wo hwasa mesi ayefita asesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi enti na wo see efe na yas total care gel toothpaste and then the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wo num ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and then the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababu Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na ba bi omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem ho fa ba bi na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa o ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic
clinic wo mo dem fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se obehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spintes rebre friend share signboard no hudru na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua Kweku, minim sawaye she. Me kraman nane. Now so ebony show one baso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. And only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but the double dose got as a condom. SOMPA TV, Emma Aketriapa. Enokre Emma Aketriapa ampa. Enenti ya ma wadwen mpono mra na wonso ka SOMPA ya kase no eho. Midu wura ngomasuam so afo hwe ngomasuam so yewura Haruna Idrisu. Na no ya wada ne yeduru no. Woko waye kefo nhie mudie bia ya to the din se West Africa Examination Council Distinction Awards Ceremony. Na ase en wode kotu dwa kire waye kefo se BC so hwe ana no ya mofre kire no. Wo monyo wo mo ho niema bia ntentententem na emuaye na mra ma wo mo mfa hu bua bia nto ebi so na wo ma mark with iron hands ye twa nipa dodo be se die mu ya twe bi no masensen e ba sa ya na e de dadwene ene toto asuafo no ene awofo so. This assessment institution. Let me congratulate and commend you for a very successful conduct of the BEC. There were a few incidents, naturally so, even if there was no exams, some of those incidents could happen. What we expect of you is early, timely release of the results, so that the anxiety and anxiousness of our students end it with the result. So to our kids, God bless you, we are proud of you, the country is very proud of you. Eni awoti ye ni mfoni awohwe ewo enimu ngoma no so na wohwe wo YouTube no Ghana ngoma suasoafo yewura Haruna Idrisu waye ka award ase ene wo kan asemi Ebusua sawuma Facebook ne so na waye heri apo e de amaye na waba be share ho sisia SOMPA 106.5 FM Accra bra ho sisia na video wa ye de beto so no wankasa obehwe ani so ade na wakire wadwen e ho e de amaye wonsam foforo mu no adesua mu nsam ene yeda so agina ye nyina ye beka ye ho kakra aketesia abaiwa suzi adwoape na manya nu okọ school ewo Adventist Senior High School eno no ewa Santimanta mu a enam akwada ba akoso abranche small boy ema etu okwadi firi ni nsam emeka suzi adwoape na man ani emeja empanimfo ebuka wo mo nsase a owura Ibrahim Mahama etebiri akoraifu eru prayer ni UK ekwaye ni surgery sese no empanimfo abo amane sei akwada no wari geni ni site na chese nani no ate wahu ade sedie Bartolomeo eka ye no to we was wahu ade na enra ebra ja ebeto montene na no eyawada no wonom ane panimfo ekasa ya Rafik Mahama wono any special aid edema owura Ibrahim Mahama nesam eni Dinyamiase pa eseno timiya na dia ase utimi hono eyi na bia na bidi dinyamiase pa nyamisha Mr. Ibrahim Mahama ana majwa papa Mr. Rafik on Eban is coming. Wow.
Openia wakasa ye aye ora Rafik Mahama one special aid edima ora Ibrahim Mahama pepa nyakopo aye na domu an nsem obi businessman wa ya doye sese no siuzi adwo apena man nani ate wahunade tese de ba ateka ye no e wo kyerɛnum na ne nyinaa no adokotafo modemo ne nnura wo mode kekan ne emu operation a wono papa na etimi ba mu sa na enye Ghana amanone eno na mampani John Dramani Mahama so de to so akyese alliance Gavi wo mo no empane ne nnura ye de wo empane ahudwumadi pa na wo mo yo na sa alliance na ye ne wo mo wo no empane ayekra ne nnura ye de wo empane no ne bo se wo bo a Ghana ni bia wanya sa akode nso beba nanum no wakase ha ne nyina ye se $67 million na ye de ekraba na sese ye no wo mo sha se di kaso bom no enhyehyeye binum mo akoso kasase bi akoso nti ase nwoma bi ne nyina wo mo tintim ya bra eni akire wo my Ghana ebetimi abase ama foforo kura betimi abaha na sampane no wo mo hia bia aha na ombeba be fafiri na se de wo si kire mu no Mahama busuan mu an yegina. Our partnership with Gavi is one of co-finance, and I'm proud to say that over the recent years, we spent almost $67 million on vaccines in partnership with Gavi. One of my first decisions as president was to uncap our national health insurance. The previous government had put a cap on the statutory fund of the national health insurance. So excess funding, about a certain percentage of the budget, went back into the consolidated fund. By uncapping the national health insurance, we've been able to give the insurance fund more than 3.5 billion cedis more. And so this... His Excellency Yohani Dramani Mahama Ghana Mampeni and Artise Wakasai. Na ananu fiada no awrehusem bi esiye ewo Nkwanta Senior High School enam so ema akwada ba kutuo kasa no ema oti nananom sedo na Nkwanta Senior High School yi ewo oti emantamu na opani kase asompa kase yensaka no eye opani kase a wono piemu ewo Nkwanta South mensini na wono ye education director Owura Jonathan Kwasena ene yen ekasai ninsam ene. It's a big challenge my na yekoye nim saa na yetwin ba ichi saa e affect your generation. The next generation yebemo omwako police yebemo omwaye doctors yebemo omwaye teachers yebemo omwaye we no omu becho wasi and some betimi akwa churches anya man. It's every now and then exams ndi ombekwa so atwere we no na agya wan mo atwere moko na menti mo hwasi so de ya nam so ema brand ya bako kuma akura wati nananum sedutuo ekasa ye Nkwanta South Mensini no education director Owura Jonathan Kwasena and on SOMPA secretary nkomo na no fiade every now and then there na ma mehwe eboni afa yewura mama yarega na bobo ano na wogina mrase badwafie na anu fiade ya na wo kyese huhu bi ne nam se Bank of Ghana wo mayi nipa be so wo ha di na wo kyerɛ de nti asafo no ya hon wo mo na nso nkomo foforo kura san fire kyire. It has come to the end of the probation period, and the person who has put them on probation doesn't think they should continue. If you fail a probation, the person is entitled not to permanently engage you. And so he decided not to continue. But upon pleas and interventions, he's extended their probation. Eno yewra mama yarega na ate se na wo kyerɛ probation de kyerɛ ne de ntia ebinom yeyi wo moto akonwa no. Ebusia de dusu video of the week. No gire ofu apa no. Enti no apamba kase fro apa no bra. Fro pakese no. Fro pakese no bra. Wiase nyina apa no so. Wiase nyina apa no so. Enimu nwoma no so. Enimu nwoma no so. SOMPA 106.5 FM. Accra. Enti no brasisia for bra. Nebesho wani so ade video of the week. Na said the video ne tie no ba na de wadwenkyere. E de ato sansa memeni apam ye ntumi nkyerɛkyerɛ mu kura ma wonte. Na wonsa da aduanim na nkwan gu ho atwefiri wonkyɛn kakra. Anya ahwa no wahwe egu anya so ana de asam obi anim sa pepepe ante sam so na wo hwe nkwan ahwe ye na antramo esanse wafono wabodwe ba abegyene behwe bibi na fatu apo
enti no brasesi a yegusu a yatwemo e wo Facebook ne so na said ye Sarfo kantanka kreke maso no kreke no nene sanu ya ne de enti ne yegusu a yatwemo e wo Facebook ne so kwa mfuma nko be ka se fa flash so kakra yen hade fa flash so kitu bi enti no SOMPA 106.5 FM akra na wan fan flash so sesi akitu bi na yansha de sisi a enti no a video of the week wow ba na wa be hwese de video no etie enti de fa video na manu kransi wa de afresh wa de afresh we obi ni ase ho de obi ni wo de Jesus nyabotre wa mi apos we wa pasho we apamwe said ya papa da akunwa yibu enya me na mbe chire okay etru ba Facebook ne so a wo de wa behu said ya wo hu no na won ti ase mu no ene won ti ase mu wonderful se wo hu ne sa ye de se wo hu sa ye de papa no na ye da ye ana se no da ase ho bepo na ya ase ho ebetimi abasa o no hu sa de ne ba ntine wo se otumi ne ka flo popo okay this a Facebook fu ya for betimi a chire this a Facebook fu ya enti no SOMPA 106.5 FM bra na behwe video no na fa wadwen kire e fa to ho no na ye hwe wo mai debi kan ho fro o de fro bra na won so be ka ho bi na fa wadwen kire e fa to ho na siri bia wo be se laughing emoji fa laughing emoji na wo bia na nu mu anani ase free ni suo no de wo de beto ho bia nso hajia special foods nti ade pa be kenkan ma kan ni nyina na messages no doso ye benya botara ye be kan ni nyina e de amamo messages no doso pa ye be kan ni nyina de amamo enti no Sarfo yi fato so yi na de yanko ba kon ka ho woni slow motion wa de ni mu o anka we slow motion na koma woni slow motion nti be po na tifi na se wo hwe de sister ni piano yakoba we tratatai enti Facebook ni so sisi a eya SOMPA 106.5 FM akra bra be hwe se de wo bi piano tratatai na tratatai no so on colors na apaboi minim se Facebook wo bi timi recognize dia colors na mo de aye ho no eno na bo papa yiti wadwen kwa so wo enokure eno na bo papa yiti enti minim se aya no mo ka se mi se wo da yeti beti uti kobobo minim se bia eni ti na o madan ne tai na o mu pia na na koma sabo na koma adanya mi ase ni ti kra ya ne ya papa ni o be say my head is conquer ni ti ambom enti yanko number 2 yanko video number 2 enti we no dia papa yi ni ti colors ya wo ni trisu eno ne colors na wo koba ne ho no sa wo ba Facebook ni so sisi a me ehu sa papa no ba ti ni ti ene kwaye koba no na no wo mu twie eno ati na ni na papa hwe ade ba ko so wa we hu ne say uhwe na nimu so as wo ye chief priest as comfort no kre na sa comfort de kan so hwe wo say comfort de say kan so eno so ho no so bibio nti we no ba ko esa be ka ho yi wo de wo ba video mienu no na wa show de wo fa the video of the week wo interest wom no kre video ni ye tu enti wo ba Facebook wo me hu de wo interest wom Pacho no sa video no me nka ho na wa be kasa pam pacho video asema weekend I say video ya Sarfo kantanka de bedu sa was a guy no o se mi anam se no hey ye ayachi no adde na no o say now slow Facebook and SOMPA 106.5 FM akra buziam we talk about for money bia na he no de ko wa pre konkon oh nase abamai ya sisa light ti obi e chire wa no wa botuntum e ba sa so ye de wo mafunu na pem wo nti sa de o pem wo ko na betimi a chire sa ke ya ba sound na ba wo o ba ti so bi kan je ta fa cha na no pre konkon na no na ta so wo
Bueno. Yes. Abam. Asa dia masini baby say me to trust dia no so. Kopa no so na Hajia special local food. Aduane pa himfie. Hachu atomic hwa. Aduane bia wo ye adwuma da nso a wo mre ho. And into breakfast, lunch, supper ni nyina wo ye. Eho na akɔfa menu no a obetumi a kyerɛ no nkwan a okondo na wakeka bom e de ama. Na da amanti Fayeko Facebook. Enti no Haji Adamenti Masawudu Kumasi Bantama ewa hanu mu sei. Na asemu a waka nyina yetietie we sei eni kwan se yetena ho edi yensa ehye yedamni fam. Niyema amanyosem edidi yeti. Sa ozu hwe sede ye justice system no ekona Ghana for wasi yetimi so de na yeso empanimfo ne nkwakora emrante ene nketese nyina yense bibi emfa nkyere yempanimfo na ye nyina yensole enyina baako sede be ya ye justice system no ebetumi agina ye wose wochia former KMA boss ononyafo sampan ena fe Owura Koka wenso Kumasi Bantama Masawudi dia wode ebaaye eno no na ko mensa pillar 2 enso ewa ha I'm watching a fantastic weekend news live in Domi Pillar 2. Special greetings to Honorable Hajia Safia Mohammed, next MPP National Women Organizer hopeful, and Honorable Bright Sylvie Kumi, next MPP National First Vice. We every mensa pillar 2 and so dia wade eba ye enono na Rahim Rankin and so waha or see the best of news on Sompa FM Accra 106.5 FM with the great Apam and Adepapa Pebi watching you live. Alaja Bubari and also the Osa Alajo. And we see on Facebook Apam Batakalino. Bruni beka se smoke. Ene batakari no. Ah, na batakari no. Na fugunu nso ye de wo hin. Eno na so no. Ah, okay. It's in Rahim Rankin. Was watching you live from Kentampo. Watching da yada se papa ko mensa pillar 2 makan wodie no ewa ha. Na Topi Rebecca apamwe waba. Wasre sa wa de laughing emoji. De wachia ni nchemu no wode na fono. Na fono fa. Esre na. Enu ye wasre atwa. Wasre atwa. Wasre atwa. Atafom. Enti the Topi Rebecca so asre wa ha na Frederick Kofi Latif wasi we no aye uhwa de wagina light you say light ya chini ya wa bobi die na ye we eno na Frederick Kofi Latif ka ho asemi enti wonkachi sa do dia no ba na ye nyankrosi do ketenko ada kan anane kunsu kwadwo krom was Ghana this week on Sompa FM no size what the jabia to akire there is edale aye brubrija amanio na messages kakra so ba me ha say and Daniel Aban pastor one day what the issue cross na ma yen wa mai bebre ommo ya dana se do asenua na mesoa asenua de moduru ya besoa ono wo soa no de kire wonu na soa menum ye ne nso abia enti no famous ya junior senso e wa ha no mu a wono so ama ya fire map eso e wa ha no mu nyina ya da mu ase se mobile ebe hwe ye Sompa 106.5 FM na sadie mobile enanwumre yi ensem a ya de somwo e wa Sompa 106.5 FM Accra so ya affiliate stations ni nyina no de edi mu akotini bi NSA owura bi a wanya mfinhia no aduanan enum 45 years Samuel Achina Bretuo enidin upiemu ewo puoye emantamu a se chebi no eni kuro a wonum susu se ne nkanchima maami Beatrice Boaten wonu so mfinhia no aduanan baako jealousy wowura yi awo maami sika wonu kon ho chochocho wati nananum sedo ene chronicle manager nso ba mo wodi ne saka no already ya sabia ye no nso ye boss ma wo afi na wotwe nyina ye wura mu the video of the week enso to awo se oyura hoa na wotwe mu stress natural fatu hu apo na mo na ase bi wo ho a Leicester Company Limited wo mo na ye ya toothpaste and the toothbrush midima for herbal center Dr. Tamda so poku asemayira na afi ebu akwa agogo eno sentimental mu Haxa capsules na mixture eno achi no 21st clinic the sciatica commandant sciatica pay setters wo mo kan ye ho
ɛna yɛbɛbe ma wo adepa yɛkɔ ane ebusua ye mo bibia adwo ye mamo adwo papa edamase e mamo moniti adehye medini ana bibifro eno a abena badu adepa kofi mene triple A man eja pia apam dada alaja bobare